Oba bone aware ete se ehyen dada ye de abotre na etwie. Oba bone aware ete se ehyen dada ye de abotre na etwie. Piao edin no eye sack of wisdom. Wahia me nei ma memfa nkyeremu ene ntiase a ewo saa beyi ho emfa emrewo. Eyampa empanyimfo ka se oba bone a ene hwan. Oba bone ye oba a ontie ni kunu asem anaase ommoa emfa nigye emma awade a wotimu no emu. Oba a ebere wose woye aduane ne wone ne namfonom egina baabi ebo ensirhehe. Utie nyansa kotoku. Oba a wose woye ntotoye wo fie emma fie etwa yie anaase se efie eye asomdwie no. Saa oba no na wode yade foforo bi a empo no emfa mfasodie bi a emmere na wade ye no. Weni so bi a oba bone anaase oba bi da na di a emma mpanyimfo ka se oba we die oye oba bone. Na saa oba yi empo so opese one ne ware asomdwie mu a agi se wo be makoro no wonya ne ho abotre. Mpanyimfo pese wo ka kire yen se ade biara a woye na asase so no se wonya abotre e wo saa de koro no ho a ebetumi ayeyie. Oba bone ye oba bi a nipa bebrebe yi ne totwene e wo nema bebrebe mu. Nanso se woye beema bi na wonya saa nipa yi ho abotre a wawade no betumi aye promprom. Oba bi wo ho a wotie me ne nipa bebrebe nim se wono mpo de wo kwa awade a enye yie enam na so odin bi nti. Nanso ebi ekunu bi okohia no sɛdeɛ ekunu no si bi te na se ene no etena ye no ama na dai na wade no aye krabehwe emma empo ekyɛn nipa bi a ne yesusu sɛ wo mo de omotene ɛdeɛ. Utie nyansa kotoku. Empanyimfo se sɛ wonya abotre wo bibia ho a wotumi yɛ saa de koro no emma ne yie. Ɛno nti ade bi a wo yɛ a otusu sɛ ade we de akyea no empanyi sɛ nya abotre na mo woni na hɔ na obetumi ayɛ emma na yie. Asetena mu no abotre wie nkonimdie. Abotre ma asomdwie ba. Abotre emma gya nkepese tofie bi mu no saa egya no ano timi brase anaase edum kura. Wonu obite ono na wosanko opra saa nipa no ampra se wo pra na ebeye yi a minu ya para. Eto da bi akasa tenten no emmoa ma asomdwie ba. Debo ma abotre ene wie nkonimdie. Chiao. Sack of wisdom. Sack of wisdom. Nyansa kotoku.